Maame Bere Owuo. Osi ya abusua ja pade na odisi sanka awie fie no. Okay. Ya se wa asemu a kwabenabo a eken de na muyi mo ho ano sei. Me pa chaw. Ise sei de kwabenabo a kire ne sei. Eye Bere Owuo ni nua amabono ba ene maame ko. Enti anuanom miensa no abusua ko na sanka awie fie no ye de siye. Enti se ye ka eye abusua de na nya Maame Bere Owuo dia enti wuyi wo ho ano ana ebeboa okay me pa chaw o ka sa me ne nya adwen cheza me papa kwa kunum no no oye kofo so me enti kofo so me no ko bia bi kura ma papa wodoma ho no ko hu me maame enti kofo so me papa eye for my womb na me nana no so me nana Bere wo maame fe na ku nya ako wo mu nchi ni asen to ba no ko so efie bi ma ye fe maame ma boa efie won kawe enti wo mote wono me papa eye so me nam nana ni su di dwa e wo dwom enti ma o mo ne nana kofo e maame ne ntam no me won ye dem to ye fe masomen ekoye baako ena wo hene ni twa prot e de ma me nana Bere buo enti fie no kwa bi ani ho. For the sake of record, who did say? Kwabenabo. Pachai. Ufri he. Pacho me frin carry. And carry. Oh ya why down wedi. Me abusia penny. Pachai. And carry now tear. Me pacho me wadiemra. Adiemra now tear. Pachai. Oh ya abusia penny ma. Wani abusia. Me abusia penny ma me abusia. Abusia ben. And kwabi abusia. Abusia yi nkwa abusia na abusia pani no efie ne ye mienu ewo fikese ho na ewo fiketwa ho ti me sum fiketwa na me akosum fikese fiketwa de we hen ene efie we hen ewo nkawe ho a ena fikese mu ne nso we hen ewo nkawe ho a enti wo ye fiketwa ni mu abusia pani enti fikese mu nso abusia pani wo ho okay Maame Bere Owuo yi a ye bo ni din ofiri sa abusua yi mu pachai sa nkomo ya ye die ya kwa papa emunim no okay o ya abusua panyi e wo fikituam se ne wo okay wugitum mira de ekwesi ni se menye ntum so ya abusua panyi wo fie kura nipa bu okwa wo mba meso akonto na o maka nye nkyiremu me pese me kunu se banya abusua panyi wo fie ho okay meba opanyini sa nkomo ya ye kan wo de na onim fa ho nti a waba ne me da se de minim fa ho ne se me nana ko odi okwa wade mra na okwa wo ye wade mra eye ba fi a ne nana ko di aba fi na ya ba yi ewi a na nana okwa wale ne ya sa akwa yade mra nti ko duru ba bi me nana ne te tetre ahye ba ye ne ja hye manfomfu me nana ne pompo bo ne minim na nasi mama mko bo ni nua mama ne no mbe fa no de ne konka wi o mo de ne konka wi mo so mane ma de mra bim na namfo nyina ahye adidi mo na me ba nka wi no me na tie ku a me bedi na busa obdim dia busa pani no o so me nkotena de mra o so ma me so de me kotena sa hwidwuna ase nti menim na ko sum na kakra me film ano me na me se me ba na so ma me ma nti me dwane kura ne bai nti fie ho no ewo mo na me wofa kwa da wuye me na mbatu wo na Bere Owuo na me so ketekete mo wofa kwa da wuye no me wofa kwa da be ka me man nan ti mo wofa kwa da wuye na ye busu apani se asa ma ne kwa yidi obedi ade aba ne nua ba akonto adwene ho se ne na kwabla wansi na dabida bia o mu wu a ye mfa fie no bibia wa busu am nyina mfa ma me ne de me si abusu apani ni na me si ni mpanifo wo ho me wo fa mo wo ho me ma me mo wo ho timini ti ya na mesi na me ni wase o medi ana me twifa aso na me ma me we mu ene me nua no me ma nan no bia ma wo ho asem bia maka bia mo ho adanse no mo sa me a be pa ma chew o abontene na me sa bam na manim sa afa de medi na kwa bla wi na sa ta no ye sana hene na kwa bla wi asiye monika na nsi da bia monika o makutum anim na mompa yin shira na mko kutum na nanim no bompa yin shira mi
na me di abusa pani o ma be 15 years na me na me wade am na me tie se me na no anya kolela wawu wadin du doctor wawu de hin na ewu tie ku no mema no nyina san ka ono no ani so wawu tie me ba fie no ye ntutu ya na ebusa se na ho ana egina ye tie ku ayi na konto tie ase na Berima wo ba ko no wasi tie ku aka to wo se me na adwene ho se dabi ya no akura we ne mfa ne abusa pani nti akura na se ogina no ye na Berima wo wo ba ko ye fa ne konto enti na Berima wo ma ye enan ana se num dia me beto ye ne de enan na mbeto ye mi mpie mu de wo nim se Berima wo ma ye nan me ma me ensa ba ko enti e ba ye no me se to ho ma me akua mansa nso ka adum abusia to onu wanyini cha me to aso nti ye no na me na konto se abusa pani ka to hodi akura isi ho dada so wo na oni abusa pani nti e ba sa no me ye se o me se me ko pa abusa mayam na yi na me da bi me na no ma no ba ko wo bo asikurum on papa wu ye ona ko me na pa abusa ba ye wi no ya ma se papa na de koko ni bi ma ne ma utwa bi ma abusa de sa de tie dia de ma ne ko pa abusa ma on papa yi o mu wi on papa koko na wo ho no mun ko fa o me ka na ma ne de milika ti we na me ni aba ko ya ma sa ba ka kire me se wona na de wadi ade na otu ma wo me se o mu ne ko pa abusa ti ho na me ko pa abusa ba yam na yi ya wi no e ka ba ye no obi anti bi na me fa aka no me fa aka ni nyina na me na no shira me so aye ho papa ma bobla nti me fa aka ni bi ye no afei edidi mo na me ni aba se me ntu wo mu fifi ho me na wo ba ye no ba ye sa me na emema na obi aba nti fi ho ba wo mu de mbatu wo mu fi ho me yesa me to am na ensamanse ti me ntu wo mu ti me se me ntu wo mu no kikiri ade bia ntokwa ti me ba fie o maka radio so me ba fie na mba na mko hu abrewa na wade am se da bi ma me anya krata ma wo mu na obi antra ne de am kopim se obewu ti me ya krata no akoma na so prince am ko wo krata no court ayi court ani mo what happens na me de ba mam na sign na me ma wo mu so sign di mo ana me ya ba di me ko nka na bai ho na konto na me na obaba akopena wo mu no wọ́n so sign say obi adam ye no dia o muntenam na menu abai e de me konka wi ahemfi o maka ne ha ya tie pa ya record yi ona mo de menu abai de me konka wi ahemfi ga wi ahemfi no nka wi ne hwa asem ma ya twa ho kwa kere e kokọ babu suminsia ne ya mfira asem ka wi ne hwa no akwa onto no fie wose o muntena fie no mu na emom o munya bi kosi a e abusua fie no madana to na nka wi ne jeje ya wi papers no mo ka bi ni ya asem ma de ma hene sa de ma hene mo fa asem no nko we na e obusuafo na de ma hene kwesi esi asem no wofi enti mi na ko no o ma meti ase se wono ne ma me ne wuntam ana nti Maame Bere ma wuo ne na tete no na Maame Bere ma wuo ne de abusua kokoo no esi abusua fie ti sa me ma nan no obie no otimi de fie ne be ma ne ba ma yan hwe o da na ko e ma wote ase se Bere ma wuo na tete no nde dia ni Bere ma wuo ne maame ni Bere ma wuo ne maame nua ni Bere ma wuo nti ne maame ni Bere ma wuo ne maame nua eni Bere ma wuo maame koyi ne maame nua eni Bere ma wuo enti anya maame ko nua ni Bere ma wuo dabi maame ko ni nua ne maame no contradiction bi pia enti na me say busa ene de won say me fie ne wo form dabi tobo oya busua panyi sabe wotena nana bi na so na wo ansua bakwasem wo abakwasem na wo koduru ahinimu ni e ka kire wo se kire wudua na wontumi nkire wudua de ko honwan ya obenya asem sabe wo ya akwada ketekete kura no a enti ne wo abusua mu panyimfo wo be dia de a ye kire wo abakwasem wo ewo akonwa ho enti de wo kan men kasem akwada wonya akwada obi a wo aba be di panyini ade de sabe panyini wo hokura no a wo hye wo wase enti mi pese mi hunu free wo na ya abusua panyi ano se maame ko enye ni nua ni Bere ma wuo na emom eye Bere ma wuo nua ba ene maame ko sa na te ya Bere ma wuo maame ni o ase no anuafo mienu Bere ma wuo ne ma ne mema no na ayi no me na ko ase se ye hwe Bere ma wuo enuanom kokko ne ya fo ne ya fie ne ya be de abusia kokko ne si Matias de me pese mi hu ne se de wo ka mi tie ne ye o de pese mi hu ne se Bere ma wuo
wo se ne ba ene maame ko ne Berima wo ba ne maame ko omo nyina mfi Berima wo no ene me maame ko maame no omo firi ayi ye funu kurom enti Berima wo ne de ene maame ko kire mu nínúyà Berima wo maame nua ne maame abusua waka anu mienu menka anu mienu waka anu mienu maame ko Berima wo ana muntwa mo reverse man nem wa wo se maame ko ne maame nua ene Berima wo enti ye Berima wo ba ene maame ko kire se Berima wo kura ene tete maame ko sa na tie na che se eye Berima wo ba ne maame ko ba che ha na mo menye Berima wo nua ne maame ko dabi sa na tie to aso akua mansa ose ninia pa ene maame ko papa ya busua panyi se ne ba ene maame ko kire se maame ko Berima wo na tete no ene ye dey enti me bedi abusia panyi no me nana na odi me di abusia panyi no o maame 15 acres eye wono ankasa kwaje ne na sase odi kama abusia panyi no na odi nkawe afie ni nyina wa o mo kire me dan abusia panyi de ma han ana no so mo kire me ana mo sa kire me nkawe kokofu nyina asade maame ti me nana ponto no okoyi passbook wo dem adana media de na okoyi passbook edikal kokko ni wo dem de blame o de blame na me sinana de duro no me ya blantia metimi ko ba de mentimi me fa fie japade ana ase magi kokko me kal kokko na de akwatana de amnadi ti mu fama nana no mo kalia bodi ena e ba sa no me ko ye o munu ya tata o mam ko ye pipa ma wo mu no o maka ne ha me ko ye pipa ma wo mu no efiri ono menu aba no ase yentamonte de bia ntokwa me wura fia no mo didi matem no mo se semen kwasea na abusia fie so di jawa be me di abusia fie jawa enkyere so betimi di ama oyere enkyere so betimi di ama oba eye bibi se asem bi si fia na ya be fa bo abusia pani na se edan ye de ma han wa animu no abusia pani ji hu ska asem si fia na watimi di bia bibi o ma gini nyina afiri misam mi ma mi o bai ono bai ne de me di abusia pani amagimai wanya ya fura ngoba oba me ho wa de mra se obechia me na ise na wadi me wo fama de ampa obechia me oba ya wasansi me mpaka eska man ko fa ne ma ba bijan ana menene nyina ba nkawe ana ekwa de ba ma me ho ebo nkawe dwom se yo one de ba ma me ba bi na bai ana ekwa de ba ma me ho ba no ana o mo kire se o boboa mo ni hwe ne ba ne ko oni hwe wa bijan ko wa ma bi na ma ka skana fa maame no nti me maame ne baaye no na me nua akwa man san ka kire me se ka me to no fie na ma wo mu na me maame ne me nua akwa man san ba ye wine na fe me ba fie a menya sumdue nti me wo mu na me hunu se maame we mu omu ye fra me se omu sidan na me ba me na mama ne se omu stop wo mu ba ma fie de omu ti na omu ti obi omu ti me sidan ene stop wo mu efie de tie ni mena na ko ne ko fa ne banka awen owu nka bi fi ho a ene efie ne nka bi fi ho me ma me ya afra owu nka bi fi ho a ene efie ne nka bi fi ho ono kwa no wa de mra ya de bo na ha ka de ne beto abusia fiem ene watena abusia fiem ne owu ye me nua ka ebu ene ewu me bo fa kwa dan on so wu abusia fiem ho a ya busia bia ni ya de hye bia ni wa da de mra da me nua ka ebu ana owu bantuma no na satam no na nka we na tia na achi na wakwa nti ne amotweni mu onkawe nti ne amotweni mu onkawe nti o musira se abusa pani menya ye no bantuma ya bantuma ye obantuma bi enso ya sadi funu ko ye kuro mu nkawe ne ekosi efunu no ekosi efunu so ye kuro mu nka ya di hye bia ne oda baabi kwapem nkawe nti media busa pani no mo jeje me ne ma firi me nsam no ama me nya den me mafi enti me nana me so awe no owu ya no so abe me maame konto me maame amagema owu ya no oba pani ne ba de am na be fa me na me me nana wu oba pani ne be kema sa me nana wu ya no me nana da pie ni asa de maame no maame ne kwa mo de no na me ba fi na maame ne de me da na ma han amagema o de me da ma han ti me abusia pani na me ba na me nua yi me ne yaka
abusa pani a me ba fie no me ede me da ma han na me ko wura ho adem ana me dem bag ko si ho adem me ma eni se mama enti amagima ewu ye no wa mama enti amema ma na ye nan edi me di ade nso no me na kura wo nwu na me sumo musumpa omo di fie ni ma me no amema na ni nyina ma wo mu ba ko pemai na ati omo ho yesa ne ma we enti abusmai ma ye nhwa de bi Maame Bere Owuo o se ya abusua japade na odi si sanka awie fie no okay na hwan ba ene maame ko no o me ma na ye ni nua pa ni Bere me na no company sem me kira me abla pa me na ya wi atu badene ni bi ana amabono me na atu sa badene ni bi sa badene no me na ma na to sa badene ni bi ansa na Bere Owuo maame ensa dinna mati enti na maame ko eye hwan ba maame ko no ene na ho no na ache kakra amabono mesa amabono na amabono same no o se nine unsu si enti eya biabotre menkasa de onim no aka ye ma wo so a menkasa enti wo wunim se Bere Owuo nuanom eye ma nko a mpachan Bere Owuo di kan hwan bio ayi amabono ana brapa ena abna pa mpachan enti saa kokwa a wo kire se yesi Bere Owuo edi be si saa nka awie fie no na ye hwan kokoo busia kokoo eno na sisi eda so wo nsem no abusia kokoo ne de o matete ne plot de me na ankoje ne kwaya sie no no ma me 15 acres sisi a ekurato kokoo no nti atete ne plot enti saa ma miensa Bere Owuo amabono ene abna pa wo mo miensa no ena amabonase ena maame ko efri enti maame ko no no oti Bere Owuo fie maame ko no de okwaware wa ade mra bache ho no kotena wo ne manyina enti maame ko ase ena akua mansa fri bache ye nyina mesime firi hobi onso firi maame ko ase bache okay mate medase saa samu a abusua panyi akan ya se wa na ya akua hwan na pese oyi ano momienu hwan na pese oyi ano abusmai sore ketiketi ya akua sore tena se kotena ba bia na onua ne te no na ya akua kotena ho mame kwame monhwe mame wae na adofo ne adehye 102.9 ene ensem no typical busuasem na enti sane ete saade a Bere Owuo sesei ya benya kwabena boa ya wo kire se obedi wa wo ba tieku ade kwabena boa abe kire ye se na wo anuanom miensa emienu ka wo ho ye amabono ene abena apa nti wada meburu sete saade a fresa nipa mienu ibeka wo ho na yenhunu de wonom nso beka kire abedwafo na yehunu asem no mu se ba abusu asem a ho ni kan hu da bia meka especially the ensamansem wom se wo ye ho se mani eden na nya nokore na wo beka ye be frew I'm telling you ebiasi manim happen ye beka asem no bi se ya opanyini no se ne no wo ye ene se ne no wo ka no se opanyini asem idie efiri puase na eba nanso mfuturo wo ho wose ya sa na tie enti se ye bi modi se ya amani tuame hwan na se ye mfre sama ye fre omo waba Bere Owuo di oba ha na ano ya wada na ne waba me se wonko fre
ama bono ne abna pa sete saa inti nam de ete saa hye ho no ti e ba saa ye nyina ye behu na ye hunu di wom ya se wa asemu a kwabena bo a eken de na muyi mo ho ano sei me pa chaw ise se de kwabena bo a kire ne se eye Berima Owuo ni nua ama bono ba ene maame ko enti anuanom miensa no abusua ko ena sanka awie fie no ye di siye enti se ye ka eye abusua de na nya maame Berima Owuo dia enti wuyi wo ano ana ebeboa okay me pa chaw o ka sa me ne nya adwen cheza me papa kwa kunum no oye kofo so me enti kofo so me no ko bia bi kura ma papa wodoma ho no ko hu me maame enti kofo so me papa eye for my womb na me nana no so me nana Berima Owuo maame fe na kuye nyaako wo mu nchi ni asen to ba no ko so efie bi ma ye fe maame ma aboa efie won kawe enti wo muti wono me papa eye so me nam nana ni su didwa ewo dwom enti ma omo ne nana kofo maame ne ntam no me won ye dem to ye fe masomen ekoye baako ena wo hene ni twa prot de ma me nana Berima Owuo enti fie no kokoko bi ani ho kokoko kitua bi a me papa eye no bro no bi se fa ohwede so eno ti ena me papa nwa baako so wo bi e fra no kobla no eho eti sa me bla ya woti wo ya me fa ni sa me bla che se oye be mo sa cha me kakra me bla ya woti wo ena me ni sister mansa ti fie ho no a na sister mansa nkura ni nyina obi a ono an ye dina begu no so na ye oba panyini na ni sister panyini ho so no no so me kwa na minimu ne da kana nsen yen ena ma bla yisa me papa nwa tie kunu so na ni afira ena o se akwara ne hojo me fa no na kwabnesa no sa me fa no na wadidi me na ase na mansen ho ha na kakra to tene ko sehwe eti so ma na japade a ni sawi kokoo no na asam de wo kana wo yi bifiri mu wa bla ya no kora na wo ye tie nyame ebra me papa na di kan wuye na me papa ya wie we to kan papa nwe na ni efram so wanwi so wa banwi eden wom de bibia ache obi so wa banwi so wa sunwi na krata no de ntia ma ka so nkoye krata no wo frɛ se kwabna hwan na ka kire nso nkoye krata me so wa konto enti ugitum se krata bi wo me pa cho krata bi wo wa se kire o ka so nkoye krata no se de sister we si behave no ena ma me so wa ka se da chi woni wa ye be ye mobo enti nkoye krata no emfa mayen etu ane na ka no na sister ibo wura dem wo na konto so nkoye krata ma wa mo wo so nkoye krata ma wa mo ma bla ibufu bu ni sister on na to ni bisa eti yakwa nhwie baako yakwa de toso mi ni efre sister wa mabi ena nkawe ahine di firi mu tobo maame akosu akonto ene ka kire kwabena bo ase onkoye krata ma na daachi woni hɔ a ye ya nkoye mobo kwabena krata na akoye na wei mpacho krata no me koye ni se omuda wei na kawe hina je ato gukura oje kawe ahine kwa so asem wa ntra so beba o nana maame akosu akonto ma aye krata ne sen krata ne masem ni me ba na mo ba mama ne se me nuane so betumu ene na menti fie hobi me nuane so betumu de bia betumu okuyamansa me ne okuyamansa eso obetu omum ba ma bank ya akuanom ne nase ba ma bank na fie nti me ba na me hwe de se mo tu aboro ne ba o ma yesi na me hwe de na me se na troubles no doso o mo da mi no papa ye o ma bro o ma o mu fie ni bi akwa be oboa na me mana nunsi mesrel na la o papa ti ase no papa ba ku kasa mitio nti o papa ma mo bi me de bi o mo de srede etomanim nti mesra na me gboba na ba pa na ma ne se mpesem de da mi no e ma wo mu na ba pa ni so opene so na me koye krata ase o mo da mi no mo ntina me kopim tama o mo bewu o mo wu o mo timi fa ma o mo ba eno ne krata ni mu asem hwan na timu yi me na na betimu yi ena hwan bi o timu na me timu ye ena o mo system ye hwan na timu yi me na na omo me pa che se anti yakuya timu anti yakuya oni system yi oni system yi
ya say wa wuti mu krata me kwa dia sma o kan ya o ka say na na konto ka say wanya krata ma ye ntema ye kwapinta me bo wo say je say ye trouble sunti e no so on pese da chi na chi ba basa e to wanya krata ma ye e fie no de ma ye atiefo meba